Nano ya wada Krom Hye Anaa adwumadie so no yene book binders ekotwetwe nkomo ema wonum edito yene mu se esane se pepesa wonum editwa books ne bo ayedin ntino ama wonum adwuma no egu enei adwadifo a wonum ewo kwawu empraye so enso ekasa yenkotie wonsem ni bi de mo ahye pa ye hundale ye bo na obi enguma fees komo obi so nton mama ne ba ahe ye ka se 6 million omiri ye no anu owu ye hu kire se ye nto ade ena ye masuku enguma ba kokoto abag ma aden se kai basa se abasa nti ye sra mampani onhwe so no ye bibi ma ye ne ye mbobo ye sra no ala biso mani mo ahye nye bukura meto a eni sukuta ade bisasa ahe yade yahe utoma ba mienu miensa na utiate bi ka chembe fo se pare chew o wi hu ya awofo mobo o manga na mobo na ma bibia ankofom aye ne ntimi hwe ye ma no nye se ntimi hwe ye ma na wu ne ye bewu e bi school en ma tokra na fom obi anso se obi apewura ne krachi nti obi abako school ti ade no krati ho aye nto all this kan nyina akoto ngma edu sa temi na senka ye petrol 7 ne ma atititi so kakra wo de bi tong ma ne kra se be keska ne kakra na bibi a what media ye na sa bibi aboa e de nti ngma kra ne eto no 25 se ngma no kra ye se 35 40 ti ama sika bi ekita ntimi ento hwe yes papa se system ni munye bibi e koso se eni ma ne se ni o mu tutumu no ye hunu so eni ma metu enu ani so bia ba ne wagya me hokọ mimi ko fa ne bo ye den enti ama ne ma ne bo aye den obi aba ne wagya me hokọ ye ni ntina ma kuro mu aye hye oba kura mada wu ne wa benya ne mi mada obi ama badwa se me bepe kakra na me de akoma me yire madanfo nso so anya biribi kakra di me ma me anya biribi kakra di hwe ne o mai mu ye egya ye nkasa me no ni so bibi akura nya me yase me ya me ton force na me nyonku force ni akogina TV so say ya tete force so mreko a ye ente so no wodi ibu me wasi ya teso yeso okobọ besia na wadi abeso so ansa na wasan akọfa foforo obi be gina wani ma ho a na okọ ekwam na ekume na ekume ba ade edwa na nye baako sei ye nto ade o ba mi di mani to fom a e bia books na awofo na eto ni nti na ma ye nto ade ma ye no oh first no mitimo ton ade bia 4 million 5 million e se 2 million kura abo me ye nto ade edwa na nye o man no mu aye hye kuro ne de mu aye hye ba hwe so mfiri mu ma se sika sam system na yeden eso mutimi tete ne ma bi so ma nipa na wo man ne mo so timi ye free kakra so na de so a store for no so mo de no nyi ne ma na so man e se ye to afri se de ye to ne dada di be si nei sa ukwa aza de first wo to no sa ti adwuma me ha ne mani kan bro 10 years me ensa 2 cd ye da so ton be si ne 1 cd ye ton 5 cd ye ton enti ano de me hu ne difference si a wo de mo hwe no mo tete so man na ha de me se me hu no hwe sa de me to ne dada sa na me to de ayese pa kromo ayese ankasa de ma kromo ayese sika se mo to ade kura ye nto eno ase wo betena de ho sa na wokọ we say atete niema so yensu ehu say atete niema so wo betima betena niema ho fiti anopa niema so beba na ne bo eden eso ye say atete so ehu ne na ore fe ye say atete so ye fro ka de agi yan na agi yan ebi meda so de omo gene no aye nte so ye nye ne hwe eti kuromu de ofa ayehye papa to me tonto si makontor wa gene e won prae so market ye to hu papa bepa cho se niema ne beba ne ye nte so eti me so mintimento so e beba ne yate so de ane me so mete so ne yante so hu si ate no refe ate niema so de se me so mintimento so ampanifo o mo de bibi gu kwan ma se o mo nte niema so mai na yanso ye betena no ye to na obi so anya bi no so anya sika ba beto bi amaye ne no refe no so o mo tete so kakra mai oh well it depend market day di aya be ordinary days ne di aya na srempanifo ne se Mr. Pennyfo ne say ye no mo na ye wo ase ha no omu hu ye mobo ne ye kasem bi kire wo mo a wo mu ntie yen na ye nuanom na o mo nte so na o mo so o mo atene e ma so e bi say ye papa mi hu say wo te dollar ne so kakra ma yen a dollar na wo te so na nka se sinka ye nso so a ye wo akire no o mu timete so o mo amu ayen into me sre wo mo amomo aye na say de ye ho kyekye se ne be ya e betima hwe ye ma no say school fees ni nye school fees kura wadom ye school fees kura books kura no
ano yɛ den yanto ama me amenye bi nto ma me ba no na me ba na education na me papa hwehwɛ sɛ education no emra no education na timi aye adwuma eniama no so boye din nti no ya betre ma no ase ya san betre ase ne asore ne ekọ se kroma ye din ye hu wi ase ne de ekọ nti se ne ma achia ne yesikasam yesika nkra se bebra ye dada se yesra ban so onyin free system no na emono mra kwense ne so eba na ye hu ne so akwense ne kura ema ana kroma aye hia maye eniama ne ye nto se sika ni ho nti no mo nto ade nsa mobile na mada na me solid na ase mada obi kura na benya ne me aye bo nkomo nkrofo wa ha anka mena